Good morning, everybody. Yeah, Midrare Bella Sante. And every metre home adea simple be. We are see ye by no mabebre, edienya. Ye nimba bia no many free. Nipa bebre ko nyame nipa o. Man of God, sa me kind of say, ne. Bia frɛ no sɛ ɔyɛ nyame nipa nipa bebree kɔ ɔmo nanse sɛ ɔmo de ɔmo haw ɛkɔ hɔ baa bebree nim sɛ ɔmo san kɔfa haw firi saa asɔre na ɔkɔɔyɛ no ɛsan de kɔ fie meka sɛ krit bi atwerɛ mu wɔ ahonhom mu sɛm bi adeɛ wɔ ɛyɛ both abosom fie wobɛtumi akɔ akɔnya na wobɛtumi akɔ akɔnya asɔfo fie Mede ajagraja eye very example akyerɛ nipa binum. Ajagraja ye sɔfo bi a mepɛ sempa. Kɔbrɛsiama mepɛ sempa because of why? Ɔyɛ simple. Na ɔma wote ase hunu sɛ na de a ɔyɛ no. Ɔno no ɔwɔ ni way a ɔde nanso. Ɔnka Nyankopɔn sɛ nya ɔse ɔno no ɔwɔ ni tumi a ɔde nam. Bahai Wa wotie me na ajagraja no Kɔbrɛsiama no bia na ɔno kra no onim nora me kyerɛ boy bi in the spiritual team bia na me see the whole word since apart from Nyankopɔn na saa story na make no obitim ɔno wa obitim aka kyerɛ okoba bia bi ohun boy ne hu dwire no ɔyɛ nipa asua de ba me de ne fa we bia na me se Nyankopɔn asɛm na me kyerɛ no de Nyankopɔn ankasa eka na me kyerɛ sɛ Bible ɛyɛ book ba tumi ɛwɔ Bible ma wa ekura be ma tumi aba Bible mu ba Bible da wa tumi bia nim ba tumi ni wɔ nipa da sare wo mu hon konkon na Awurade kan asɛm no ɔte wo mu nti sɛ wo mmene Awurade Nyankopɔn na Awurade akasa afa wo ne honhom akyerɛ wo na wo de Bible a there is no anything about your life Yankop message na make no so. Yakane nananam Abraham no na omode aboa bo afode. Sofo bia ode aboa bo afode onye bone. But the mistake ajagraja eye ni. Se ukum aboa se wode ma Awurade Nyankopon. Ana utumi na wode ama no. Nam ne ye bosom ne dia. Nti kane na Awurade Nyankopɔn ma mo bɔ afɔre a aboa na ɔmo beku na twa ne ti no ɔma siesie gya na mo de aboa na to gya ne so na mo ahye no na wisie ne akɔsoro that means nipa wuntimi ni nan no me kan say natural secret pa sɛ unya di aboa ne nam pɛ let tell say cursings into your life nti mo a mo di saa nuane no mo nya very careful abosom fie o anything se konfo fie kɔ na omuku saa aboa na omuntutu ansa na omu atwitwa akye omutwitwa one ne nwi ne nyina de kye na wodi ba wo fie beno a kai hunu se wafa nnome bi afiri ba bi foforo e de abai wura wo fie e ba ba ye cursings ato one o family so biya ka meka nti ajagraja aboa ne ne nantwie na okun omo mo a mote ase a mo wibi no me ka asini praying say mo anhwe yi a mo yedie ebeye short into your life eye cases unim spiritual thing a ubu noma bi for easy sisi ana me ne ga bi okasa na me kire ne noma bi ewo honwo se Awurade Nyankopɔn kwana na ofa so ye ne ndwuma no anye nne saa kwane ye nanso a ye de osum Awurade Nyankopɔn nti nne akristofo brɛ e wasase we so because ye the Bible akata nyamesom so nti nyame nkasa nkyere wo tumi bia ni wachi bambo bia ni wachi nti konfo krati ntata Kristo ni Awurade asɛm kyerɛ sɛ nka ɔde na ono ne mma betena ponko so na nka abosom
pinya saa ponko no ba nne adehye enam fam emanko atete apongo so mummisa se awurade ka asem a awurade ye torofo ana se o ka asem a onni so na me ka kire gebi se do obeka se nyame fa ne bo a ofa bo na onto ne nten it is a liar oyetoro na ka nyame ntiase nyame ye n'adwuma quick sinis bronsam ba ye ni nyankopon na yeso no na kwane ye ni ne mmara so ye the book na esmo no awurade no aninti ama ye no ma nyina ye late of the life wo so nyame a bompa is awurade ma Holy Spirit hon konkon na Yesu Kristo ko kan ho asem no ho ma ne mmara wo so na one ne betima kire wo de papa ne bone obem wo hunu wo yedie kwane one wana montu ne ebeboa ne omoa wo ya de ahonhon no bekasa kire wo akomam nti woni se de wo koye ne nye meda wase nti mu a mo we saa nam no na bitu sika gu ana mu di akire mu okofon no munye very careful wo hia no wo sana to foforo de aka ho ono kura nye nnome se wo nko a wo di kofie ho nko ade bowura wo fie ma nnome na bewura wo fie aka wo fie na omuwo ni nyina wo ye fumu mari nyina nti ebe ye cousins nti se gwansa ne bibe huna de we be kire no na eye nyankopon na kasa be ba wa brabo mansara a kire wo mahia emfa wo nko ahokirem mo awurade me da wase se o ma beti wasem na afi we ye besua de e wa adonno mu me da wase pa se o behwe yi ene wa brabo e wa de a meken okokonfo fi a mfa nam se mini nam be no adi na ba ku aboa bi de agubogya bi so ade bi so ne be de ne bogya aguso be de nana ma wo akwa akọwe nkok sefo bi fie ma ne ntwa bogya emfa se me de ama metumi na atwitwa nana sigya so ama wawe wo de kersen eba wo fie ka ne na awurade nyankopon ma be hye saa aboa no na wisie na akosoro na otwam so ya aforebo mesro ma woni na e wo abraba wo bonu nyame nka ho